Yɛhyɛ aseɛ deɛ a, na yɛde ani kyerɛ mu wɔ Obogu ne ne mpɔtam. Na akɔpie mu wɔ Obogu a wɔsu ne adwadwoɔ na ɔmanfoɔ twa. Na neɛ mete mɛwuo mɛwuo o sesei me fie. Mete mɛwuo mɛwuo o sesei me fie. Menkuwu me fie deɛ owu mpa hɔ da. Mete mɛwuo mɛwuo m'akoma atu o sesei me fie. Wɔ Obogu mmabunu o wɔn rekɔ na wɔn akɔdi nhyiamu. Wɔn kɔpie mu wɔ Apueeɛ mantam wɔ Siam ne ne mpɔtam a kyɛ sɛ asafo no yɛse yɛfrɛ no The Saviour Church ɛwɔ Obogu. Wɔn firi hɔ wɔn reba fie obi nim deɛ ɛkɔte bayerɛ ahoma mu amena mo akɛseɛ deɛ ɛte ne podwa nkwanhyia si ama adehyeɛ mmaako mmaako 16 na ɛto anananom wɔn nsa du a kyɛ sɛ wɔhyɛnkani no ka ho 17 na mmabunu a wɔto anananom wɔn nsa du yɛse wɔn adi ɛfiri mfirihyia 15 ɛde kɔ akɔsi 21 ɛde sɛ saa mmerɛ ne awerɛhosɛm wɔ nɛnɛ Ɛne ɛpɛ wɔn kora berɛ efunu bɛyɛ dɛ wɔ nkwa mmerɛ mu agya bammɔ bu a wada ne kontonkuro wia wɔda amansa kɔ mu so ɔba na ɔbɛfa akɔ adeɛ dasani bi ɛpɛ ɛne sɛ abusuafoɔ bɛtwa ne ho ahyia no wasu atwa adwadwoɔ na agya wakɔpɛ ne kora bere sɛ bɔkɔ ɛno bi na ɛkɔ so o eti ɛnɛ deɛ wokɔ pie mu wɔ hɔ a nisuo worɔ ɔmanfoɔ nisuo afira wɔ ɔmanfoɔ ntoma ada ne nkuo ama ɔmanfoɔ de sra wɔgye pɔntwo Isaac Amoako na ɛde n'ani di nsɛm no akyi ɛmmerɛ ɔkɔ pie mu amusiɛ no na kyɛ sɛ Wosom baabi a ɛnsɔ mmarima ada ne mmaa. Enti wei yɛ obogu amusieyɛ no no na deɛ ɛkɔ soɔ wotee sɛ wɔgyi pɔntwo Wɔatwe bi agu apaawa so de abrɛ, na ne nyinaa da emu no nsɔrensɔre a wɔn obogu ne ne mpɔtam. Panyin pa a wɔn nkabom kuo wɔda ano, Rev. Ebenezer Appiah, na wɔde nsɛm ato dwa no ɔse asɛm no deɛ ahini wɔn aha wɔn. Abɔ wɔn atɔ dwa, abɔ wɔn akɔ dwam, wɔdwene ho a wɔnte aseɛ, wɔte aseɛ a wɔnwene ho. Wɔse saa mmerɛ deɛ yee wɔnhu baabi a wɔmfa wɔn ani koraa nkyerɛ. Ɛyɛ sɔfo wɔ hɔ no, yɛkɔsraa no no, ne mma mmienu ni, ɛna na ɔno ara n'adamfo anaasɛ ne nua baako ba nso ka ne ho. Ade no nko fie hɔ nnipa mmiɛnsa. Nti ahomete. Deɛ ɛka kyerɛ Nhyehyɛe a yɛne wɔn nyinaa abusua no adwene ho ne sɛ yɛbɛgya wɔn ama yɛasie. Saa mmea nya nteeɛ sɛ sɛ yɛwie a yɛbɛkɔ efie akɔtena ase na yɛn nso local council of churches sɛde awansene ne bi koraa na ɔkɔsa ne nsa yɛn nso yɛabɔ wɔn nsa. Deɛ mɛtumi aka ne sɛ ɛɛya na ahomete sɛ ɔbaatan a wahwɛ ɔma mmienu mmiɛnsa ne deɛ ɛkeka ho. Na mmom deɛ mɛka ne sɛ ɛnyɛ asie wu, biribiara yɛ Nyame asɛm. Woyɛ yɛn yes, na anyɛ nneɛma nyinaa na yɛbɛte aseɛ. Ɛnne a yɛkɔtieeɛ yi yɛ Rev. Ebenezer Appiah ɛna wotee sɛ wɔde nsɛm ɛreto dwa no kasagyam ɛka ne din ho wokɔpie mu wɔ Bogu ɛne ne mpɔtam a ɛgya mmabunu a wɔn wɔ hɔ ɛne nsɔrensɔre wɔn wɔ nyina da wɔn nkabɔ mu kuo wɔn ne panyimpa a wɔda wɔn ano na woba Facebook woba Facebook ne YouTube na abɛhwɛ w'ani so adeɛ a ayewa wabɔ adwuma bɛkorɔ de hyɛ yɛ atena ba wabɔ adwuma paa ayewa bra Facebook ne YouTube na bɛhwɛ w'ani so adeɛ Mmabunu mmaako mmaako nsia no, 16 no, wɔn mfonini na yɛde ato akɔ no saa na enum nsia nwɔtwe ɛhɛn. Wɔn mfonini na ɛda hɔ no, wotu so owuo de dɔm bɛkɔ. Wɔwuo de dɔm bɛkɔ, owuo atwedeɛ wɔ baako mforo na asieeɛ hɔ. Abusuafoɔ ne awofoɔ yee sɛ wo ba akra. Wankra sɛ ebia wɔkɔ akɔgye n'ani, wɔkɔbɔ akɔhwibra, wɔkɔ akɔsom Nyame. Na afei wobɛte ase wɔato anananom wɔn sɛ do ayɛ den. Ayɛ den de amo wɔn pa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 . Na Moro Muhammad de, ah, eh, Moro Muhammad no, wɔyɛ house master ɛwɔ senior high school baako ɛwɔ mpɔtam hɔ. Ado kasɛbɔ ne twetwe nkɔmmɔ ɛma wɔkyerɛ mu sɛ ne student baako, desuani baako a yɛfrɛ sɛ Jennifer Appiah. Jennifer ka ho bi o, Jennifer ka ho bi, wɔkɔ aba wɔkɔsom Nyame no aba abɛsua deɛ ɛne sɛ agya akɔfa awerɛhosɛm de aba yi. Kyerɛ abusua no sɛ yɛasie no ɛya. Yɛasie no ɛha adwene bebrebe but Nyankopɔn na ɛde ma, ɔno ara nso na ɔgye. Yɛn tikyani baako ɛne wɔn na ɛkɔeɛ. Nti Kwasiada no Adwoada no awia ɛna ɔfrɛɛ no ɔbɔɔ yɛn amanneɛ sɛ deɛ asie nie. Yɛteeɛ no nso yɛn nso yɛma mpanimfoɔ tee ɛna ɛkɔsii sɛ ɛnnɛ na yɛbɛsie wɔn nti yɛn nso so yɛbɔ yɛn mmɔfra no amaneɛ ne nyinaa yɛyɛ ahoboa a yɛn nyinaa bɛka bɔ mu a yɛasi yɛn nua no asomdwoeɛ mu. Na mo mo mmɔfra no sɛ dodoɔ sɛn na na ɛwɔ mu? Yɛn mmɔfra deɛ baako pɛ na na ɛwɔ mu, Jennifer Appiah a ɔwɔ 2A4 wɔ West Senior High. Ɛnne a yɛkɔtie yɛ yi yɛ ɛɛm Wɔwrɛma Senior High School headmaster a ɔwɔ hɔ Moro Mohammed na atere sɛ wɔne Ado Kaseɛbɔ twetwe nkɔmmɔ na ɔgyi Pɔnkyo Isaac Amoako Milo Milo wabɛka yɛn nsa. Ɔgyi akɔ aba. Ɛnɛ deɛ menim sɛ ayɛ awerɛhoɔ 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 wɔn asie amu no nyinaa awie anaa wɔn gu so sie. Eh, Kumi, saa bere a me ne wo kasa yi deɛ, wobɛpue Bogu hɔnom a, Bogu mu hanom adane black and eh, red, eh, red and black, red and black. Eh, Bogu manfoɔ, ɛmu mmɔfra, ɛmu mpanimfoɔ, sɛ biara hyehyɛ eh, tuntum ɛna kɔkɔɔ. Eh, na saa bere a me ne wo kasa yi deɛ, ɔmo asi ɛmu no nyinaa awie. Ɛyɛ anɔpa no ara ɛna kuromufoɔ, ɔmanfoɔ, boys boys, ɔbɔɔ anan kɔ ɛyɛ amusiei hɔ nom kɔ bɔ amena. Na amena no na ɛsɛ nka ɛnoa na nka ɔmo si na nka ɔmo de twɛn ɛnnɛ. Ba ɛnoa no na ɔmo kyerɛ sɛ ɛnoa no yɛ awukudɛɛ nti no ɔmo antumi ammɔ. Ɛnɛ ahomakye ɛna ɔmo kɔ bɔɔyɛ. Yɛbɔ bɛɛ nɔnkron na ɛsɛ ɔmo abɔ amena no awie a ne sa ɔmo de ɛmo no nyinaa egu kaa baako mu ɛbaeɛ. Oji ei, Oji, gyina so ma me ɔmanfoɔ mmra Facebook ne YouTube mmra mmɛhwɛ adeɛ yii. Nsɛm bi wɔ hɔ a woka ho asɛm a wahu yɛ a na ɛha adwene nanso yɛanka a wo a wohwɛ, wo a wotie wohu sɛdeɛ nneɛma si korɔ. Enti amu no nyinaa ne ato ne santene wɔn logologo line nti amena no wɔn bɔ bembɛn ho saa. Dabi, amena no, wohu sɛ ɛdeɛ akwanhyia no, wɔn a wɔnya akwanhyia no anaasɛ wɔn a wɔfiri mu no, wɔyɛ dunsia. Akwadaa ketewa baako ka ho, wɔn sɛ wɔn kyerɛ sɛ ɔwɔ 5 years, ɔno no na ɔte baako nan so, wɔn ɔno no na ɛka ho ɛma no yɛ dunsia no. Na amena no, wɔn bɔ no tenten mu baako, wɔn ankyekyɛkyekyɛ, wɔn bɔ no nyinaa baako. Ah, eti aha, sɛdeɛ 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 ɛ ɛ woba Facebook a wobɛhu, bra Facebook, bra Facebook na bɛhwɛ adeɛ. Sɛdeɛ esi wɔ hɔ no, wohu sɛ wɔn ahyehyɛ adaka no wɔ mu saa, nti woanhwɛ yɛ a, Adaka no ae, obiara ae, foto bɔ so. obiara ne ne deɛ, obiara foto Foto bɔ so. bɔ so. Woanhwɛ yɛ a wobɛka sɛ ebia yɛabɔ obiara ne ne deɛ na ɛbembɛn ho saa. Na ɛsɛ yɛtu no tententen te sɛ deɛ yɛto foundation no, ɛna wɔn ahyehyɛ Saa no kakra pɛpɛ kakra kakra wɔ mu. saa pɛpɛɛpɛ ɛna wɔyɛɛ no. Ɛyɛ nnipa du ɛfa sɛ 15 no, nnipa 15 no. Na akoa no deɛ no ɛna wɔyɛ no separate. Ɛsɛ wɔn deɛ no wɔn wɔn amfa no anka mpanimfoɔ no ho. Ah, adɛn nti na wɔn Ɛsɛ amfa no anka ho? ɛɛ no deɛ ɛsɛ wɔn ɛɛ mɛtumi aka sɛ ebi a ɔno no yɛ abɔfra no ɛna ebi a wɔn ayɛ no saa no. Yɛ yɛ na wɔbisa mpanyinfoɔ de ama yɛn ɛsan sɛ asɛm bi wɔ hɔ ɛsɛ kyeame ano asɛm bi wɔ hɔ ɛsɛ ɔnana ano ɛɛm na yɛhwɛ o enti ɛɛ fundaka no ɛyɛ wɔ man no na ɛfa ho ka anaa sɛ abusua ɛɛ ɛno nso ho nsɛm te sɛn. Hello Pɔnkye. Ɛɛ Kumi. Ɛhɛ ɛɛ na mebisa asɛm bi na wo deɛ yɛmfa nkonkɔn nti sɛ kurom ɔte sɛn. Ɛɛ saa bere deɛ Kumi me ne wo kasa yi deɛ kurom hanom ayɛ menya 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 ɛbɛnam sɛ ɛyɛ ɛɛ akwanhyia no ɛbaa saa no ɛnyɛ asɔre no nko ara ɛna wɔn anya saa ɛɛ ɛneɛ sɛ wɔn ti sɛ no nsuo no ɛyɛ wɔn ne ɔman no nyinaa nti sɛ woba hanom a obogu kurom hanom no ɛyɛ mmeranteɛ mmabaawa wɔn nyinaa gada abɔ mu a obiara bɔtwi ɛde aba obogu mission a wɔn ne abusua anaasɛ wɔn ne asɔre no ɛresu bɔ mu. Mahu sɛ ɛyɛ MC wabɔ anan aba ha, assembly members a wɔwɔ ɛwɔ ɛyɛ Asante Akyem South hɔ nom, mahu wɔn ɛyɛ ɛmo PM presiding member ɔna edi anim a ɔde wɔn baeɛ, ɛyɛ Dwaso apolisifoɔ nso so abɛpue mu wɔ hanom a wɔn nso bɛboa ma dwumadie no ɛkɔɔ so. Ɛsɛ ɛti sɛ mahu mpanimfoɔ mpanimfoɔ obi wɔ kwan mpo no a ɛɛ wɔn ani twa no so a ɔkyerɛ sɛ ɛɛ wɔnte ha ba kurom ha na ɔde ofiri nti wei no ato no ato esi saa no wɔn nso ɛbɛbɔ anan ɛne abusua no aba aba abɛyi abom ɛsɛ wɔbɛ kurom ha deɛ a ɛɛ ɛrɛsi sɛ ɛm ɛm ɛ bogu bogu bogufoɔ no wɔn abɔ mmɔden paa ɛyɛ asɔre ɛɛ traditional ɛɛ church ɛɛ Na church na sɛ obiara ka ɛɛ bom na wɔn tumi yɛɛ na pɔnkye yɛhwɛ o ɛnora Wose nananom yɛ apayɛ, na anyɛ biaa asɔrefoɔ no nso wɔayi mpaeɛ de ama saa afoɔ yi sɛdeɛ ɛbɛyɛ bio nsi. Ɛɛ Kumi, mebusaa wɔn, wɔn kyerɛ sɛ nnora no wɔn bɔ mmɔden yi apayɛ wɔ kurom hanom a wɔhwɛ sɛ saa akwanhyia bi sei no ebi nsi hanom bio. Wɔn bɔ mmɔden yɛe na ɛne sɛ ɛnɛ no sɛ woba musie hɔnom no na ɛsɛ ɛyɛ mpanimfoɔ no ahemfie mpanimfoɔ no wɔn nso ba ɛyɛ cemetery hɔ bi a wɔbɛboa yɛn ma biribiara ɛkɔɔ so tɔɔtee ɛwɔ hanom. Aha na na me ne me nua bi wɔ hanom na ɔka biribi kyerɛ me na mepɛ mɛpɛ sɛ ɔne me ɛbɛkasa na sɛ mebisa no nsɛmfua baako. Ɛɛ deɛ na ne wɔka de kyerɛ wɔ bisa no. Na mpatɔ na ɔsɛ abɔfra no ɔno nso ɛkɔ asɔre no bi anaa? Abɔfra no ɔnkɔ asɔre no. Mo ano mo ano ɛnyɛ de ma me. Abɔfra no ɔnkɔ asɔre no nti na ɔmo yɛ no deɛ sɛ pɛ. Ana ɔmo kyerɛ sɛ ɔkɔ asɔre a yɛ obi a yɛ sie yɛ kyerɛkyerɛ yi mu. Bɛtɛ wo nkɔ bi na wote hɔnom a wowu a wosɛ ɔbɛgye a ɔmo sie wo, ɔmo mfa wo nka church members hɔ no. Nti na kɔ abɔfra no ɔmo gye no ɛto baabi. Ɛ Poncho. Kumi. Ɛ maame ne ɔpanyini ne nkasa, maame ne ne nkasa. Kasa kasa. Ɔte ɔte wo nka paa. Ɛ ɔpanyini akɔ ababa adom kaseɛbɔ so. Ɛ fa bɛn w'ano kakra sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mɛto nka yie, asɛm no hia me. Ɛhɛn, yɛnhwɛ, edi kan yɛfrɛ wo sɛn? Edi kan yɛfrɛ me Kuma de din a ɛde na yɛfrɛ bi Dibold. Ɛdɛn a? Dibold. Oh, okay. Na yɛhwɛ ayi wodi hyia bi ka ho bi anaa woyɛ kuroma nti na asɛm yi ahye wo saa? Ɛɛ, mede hyɛ nka ho, but m'adamfo mmea mmiɛnsa na ɛka ho. Yɛne wɔn nyinaa na ɛyɛ adwuma wɔ station. Mmea mmiɛnsa na ɛka ho. Nti ama yɛn nyinaa yɛwerɛ ahow lafani. A moyɛ adwuma wɔ station sɛ sɛn wɔyɛ hyɛnkani anaa dɛn? Mepa kyɛw ae. Ɛberɛ bɛn na ɛtwa to a motee ne nka? Ɛɛ, da no a ɔrekɔ akɔfa wɔn wɔ sua mu aba no, anɔpa no koraa mpo no, ɔbaa stage bɛludu kɔkɔnɔ. Nti ɔkɔeɛ no ara na ne sɛ ne nua no frɛ no sɛ ne kaa no ayɛ dɛ abreki nti no ɔmmra na ɔmmɛfa nkwadaa no mmra. Ah, nti na sɛ ɔno ne ɔno ne hyɛnkani no a ne kaa kɔnya nkwanhyia no. Mɛfa so ae. Na sɛ nyɛ ɔno mpo koraa na anka wɔ sɛ ɔkɔfa wɔn o. Dabi dabi, nyɛ ɔno ɔde wɔn kɔeɛ koraa, different car na ɛde wɔn kɔeɛ. Nti ɔno kɔ ne ne gye no kɔ breki. Ɛna ɔno frɛ wei ne sɛ ɔmmra na ɔmmɛfa nkwadaa no mmra na ne car no asɛe. Oh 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 oh, wanya mfinhyia sɛn? Driver no anya 25 years. Hmm, ɛyɛ asɛm o. Ɛ wo deɛ yɛmfa nsia ho na afei ɛkyerɛ ɛbɛba m so ogyi. Yɛbɛsan aba hɔ na ayie no hyɛ ase a ne mpɔmpɔn so ne kɛtkaseɛbɔ mu de ho nsɛm ato yɛn anim. Wɔbɛgu awerɛhosɛm a ɛkɔ so nti woba Facebook a hann fundaka no na yɛato no santene one logo logo line saa na ɔmanfoɔ gyinagyina binom so ne ade nipa no wanya kɔ akua yɛnkɔ yɛn anim.